All right. A very good evening to you wherever you are. I believe say Unyankopon na daruma ama yeti nkwam na amanye bia nto ye no na adumti odaso etiase. Anwumre so ode ache me no mienu se ye ntrase na yemfa nka ne mani ye ho na hintasem adi. Iduru fiada anwumre se ya ifiri na wotwe ekwa akọbọ no nkron ne mpai mu no ya na ye adisuade bebrebe na maka kyerɛ sɛ nneɛma bi wɔ hɔ a ɛkɔ so society ni mu a yɛankasa mfa ho a ɛnyɛ ɛwɔ sɛ yɛkasa fa ho ɛfiri sɛ nnɛ wobɛhu na obi 15-20 owuo deɛ ɛda hɔ ma obiara nso adeɛ a ɛyɛ ne sɛ aberante anaa ababaawa bɛwu sɛ ababaawa wu a ɛyɛ wiase na ɛwuo sɛ aberante so wu a wiase sudifoɔ ɛna ɛwuo ne ɛbɛyɛ dan na yɛakyekyere wiase abra yɛnya ɛso sudifoɔ ɛba ne saa deɛ a na anwie pɛyɛ deɛ abere biara no ɛne deɛ kɔ aso yɛ a metaa ka kyerɛ nipa sɛ hwɛ wo ho yie wɔ abrabɔ no a wobɔ ne asetena no a wowɔ mu no na ankɔfa amanneɛ bi amfa mmerɛ wo. A lot of things ɛna ɛkɔ so ɛwɔ yɛn fie mu, TV so, radio so, and then social media ya abayi, Facebook, ne TikTok, ne Instagram, and then YouTube. Nipa bebree na sorry in the society. We can say. Then so sabi o mpanyin say, panyin e wo fie no ebia ne wo nwuram. Nti se obi beka asem bi a na ye dede wo fie no say panyin e wo nwuram e beka asem bi a na de atoto de wo fie no nsem ho ahwe. Na o kari no wia na watase ne sɛ obanyansafoɔ efu sɛ nyansam na ɔmo ka no social media ne nyinaa so no ɛna bua nipa ebi bua nipa ebua nipa kra ebua ma onipa nya asomdwie ebi soso edi nipa nya ne kɔba saa deɛn na wɔsɛ yɛyɛ ɛno nti na me no mienu abere bia no me gyemrɛ na me de abɛkyerɛkyerɛ nti anwumre so hu mi wɔ kasa fidie so sɛ wohwɛ me wɔ phone so ɛyɛ wo TV so baabi a wohwɛ me bia aha ɛyɛ Opatafuor YouTube channel mesrɛ wo sɛ wo subscribe yɛ a no abɔmɔden a click subscription button ama me na deɛ hia paa no mo a ma subscribe sisi a no mo a mo subscribe yɛ no so bɔmɔden na kɔ click on adɔma no notification bell o click a mo a mo use web page ɛna de access video wi mo so a mo use phone o click here no select all o click here beba say 3 different category options no be ma o dey select all and the video be e betum bia no o boa na amount sign say the video atum ya na be bree e ka papa ye nte wonka o di video too much enso be di adanse say kwasi ada benada ni fia de bia no me pa mo nchen so entinya me o hira ba bia wo bia na asomdwie emrem sanitary. Now, and then a jabo nyamba. No question woman say. And then ye de a year hey TV yenya lunch. E binimu de omunya akwanya omatimi akọ akọ subscribe. The baby a wo hwe me bia. Hey TV HAY. Ena TV T and then V esoso. O spell HAY na no watim then TV esoso. Na ko na ho de ho ne de bedi nkomo papa. Ho ne de bedi nkomo papa. Enti de tien se pomodin ne ko. Na ko a subscribe mami. O de pomodin na subscribe mami. Ne di ho adanse e kire obi. Ho de it is totally meant for an intellectual discourse. Anti-coho. Say, o te brofon kwa de akoho. Say, o te brofon kwa de a. Because a hono, a 5% tree, 95% brofo. Ko hey TV. 95 brofo.
5% tree. And you can imagine. And the bomodin na ko ho de akunini ma build this channel no. E de ama nurses, teachers, lecturers, medical doctors, engineers, barristers, or let me say legal luminaries. Any painful businessmen, ankran creative ubetimi akabrofo and awtibrofo. Enti bomodin ne ko e da fom boko ho de me no mienu ne ebedi nkomo edidi e ho nkomo na ya tutututu ye hofo na ya kyerɛkyerɛ amana ye fe na ye de enti ɛhɔ no my hen say ifiada bia sorry my hen say yawada ɛda yawada bia na ɛyɛ hey tv yɛbɛhyia wɔ so ɛyɛ life yɛtwatum life na bia wohwɛ me bia no watumi access me life ɛwɔ enti bomodin no ko hey tv de ɛwɔ de nipa bi si wɔ mpɛkra fa hunu na we are say hey tv enti hɔ no de the great white head ɔno na yɛ pilot a ɔtumi ɛbɛ de ɛbɛ pilot you through life na abrabɔ na wo na mu atimi ɛde wakɔ wie jojo enti hɔ de the main speaker ɔwɔ hɔ de frɛ no the white head aha de ɛyɛ opatafour me na me ka say sanitary enti yɛnhwɛ logo ni nie ɛyɛ logo ni nie good ɛna da so no enti sɛ wo hwɛ a logo ni na da so no logo no ɛno na da so no logo ni na da so no fɛfɛɛfɛ kama enti sɛ wokɔ na wo hwɛ hey tv na make sure say logo yɛ da so yɛ a wo hwɛ ɛno pɛpɛɛpɛ na wo ɛfɛ kama hey tv yes every minute there's vibe in the air what I say joy everywhere enti bomodin ne ko hey tv we a tv station straight from America enti ya create the America for the America for the mo de nie we de mo nsum na mo ntompete mane nye fefefe ɛhɔ de yɛbɛka bibia bi yɛbɛka Buddhism asɛm Hinduism asɛm abosomsɛm Christosomsɛm ɛsum bi aba bia yɛbɛwuram ɛnɛ yɛpɛsɛ yɛhu no korɛ enti no what's the way forward enti bibia occultic society bi ɛwɔ hɔ bia ɛhɔ de yɛbɛka ho asɛm secret society bi ɛwɔ hɔ bia no ɛhɔ ɛde yɛbɛka ho asɛm what you say nyoma bi ɛkɔ bia ɛhɔ yɛbɛ holding an intellectual discourse of course when him say Opatafuor de o de bi ana de asɛm ɛno nso firi hɔ a nyoma bebree I'll be your life coach I'll be your life coach onyame honhom na adom ɛwɔ me so I know you know a lot you even know better than I do but onyame honhom nti ɛna bia wabrɛ ho ase etie enti bomodin ne kɔ wo de kɔ hey tv ho ni logo ni na da so no ukọ a click wo hwɛ sɛ de da ho ya hey tv fɛfɛɛfɛ na wa click o click a the most important a woman say ya click adoma na apie o nche ho tuntum no wo hwɛ a adoma na apie tuntum no enti sanete enti hey tv no ajebu anya aba be also now search na unya o send me message a me send o link no na de wakɔ ho straight na wakɔ subscribe o send me message say papa I want to join Hey TV. I want to join Hey TV. I know answer me over call street. And there's a new channel in the air, which is Hey TV. Go there. As time goes on, we'll launch Hey TV on Facebook and at the same time on TikTok. But for the time being, you know, where your Opatafuor into Opatafuor TV there. Every year, Ebenada bia, if you had the bia, and I could see the number bia, and I don't know watching. Ekopim, no kronefa. Ibi oso a no nkro ne mo ana anru na nkro ne fa no na ibi hia de adi nkomo na emom no wei enso hey tv no eye eda yawada bia na me no mienu nti yawada na fiada wo hwemi yawada ebe bra eye hey tv so na yen have intellectual discourse ho de e asodwe nko a na ho no you can say DJ obo nwom no obeka kyo say eye dedel mu dedel ho de you will learn a lot o enioma obesua enioma memu asua no wa bon say upia bonten a odo nsa be si wo say Opatafuor da roma mesuma sua nioma but discover a lot we are swim ade a ya pa you can't afford to commit it ignorance
say wonim bibi na nam wiase ya say na wiase na koduru pempenso say now they don't hide the truth anymore. It will be on the plain sight, but omebo when you gusu a so what you say enti me pese me kasa bebrebe na bomodin ne ko hate tv ne ko subscribe said the me logo ne kire of fefe no bomodin ne ko subscribe nyankopon onhira enti se ko ba say bia wa o search na wa hu a o search na wa hu hate tv na adaroma ye wo be 1,200 and something subscribers as I speak on this Friday's evening. Into Okohoduma, Abia ma advocate channel, you know, Enna, Abia, it will go beyond what you say, and our subscriptions, no, ever cost until who be 1,000 there on and now 2,000, 3,000 beer, Nampacho, Abomodin, no subscriber. How dear, my catcher say, brofo 95%, she kasa, 5%. Any dear class, you be sure. Na, and ye be din komo, e dia fad ye bi ho. Ye frɛ bibi menstrual magic. Oba bia no bosome so a oba bia kwa mfikyire twi kasam. Ti say e de Opatafuor TV no amatwi. Ti say twi nko na meka nka brofo a ye yi brofo no de call AATV. Oba bia bosome so a okwa mfikyire. Let us wabu ne nsa. We really because we have the menses. Now sometimes no people see the menses. Oh, sorry. Enipa hu enfikyire na oba na kono say normal. But enyoma bebre ena sa enfikyiko na oba na kono etimi ye. Etititimire mu no abra Jacob tumfo ni bo ni wiase. Onu obo ni wiase na obo nipa. Ene obo oba eka ho. Ene onim sede oba mfikyiko anane menses sede esitie. Ye nam adifo bebre so abekasa akyerɛkyerɛ edi nimdeɛ abekasa edi afa ho. Now emre bi atwam be 6 years ni me kyerɛkyerɛ bibi fa bibi hu sɛ ɛwɔ honhom no sɛ uduru level bi a yɛfrɛ no transcendental plane a ɛhɔ nye obi a na betimi access wɔ because that dimension no 13th plane a onipa nwura hɔ. Transcendental plane level bi a wo a obeye 1 in a billion and yetima wo access that level. Either through onipa mienu na betima mo access that level. Either say oba no ana say papa no na betima mo access because oba no I'm talking in respect to Queen of Heaven. Ana say Jacob tumfo na betima mo access that transcendental plane ho because higher level. Now transcendental plane ho no ena ahohomoni ewo wiase enioma ahodo omu yusu mako 5 ena ahohomoni yusu ema omutim be powerful so saa enioma enum no eni hɔ a hohom bia oye ahohomoni bia na obetimi afa nhyɛn na obetimi adi ne dwuma etimi kyerɛkyerɛ mo sɛ ade ema onipa yehu kodi adwa mu no saa enioma mako enum no de di nkan me kyerɛ mu kyerɛ sɛ 13th plane ɛhɔ na yɛwɔ blood banks baabi a yɛdi mogya ataitai a yɛdi asie nti tumi bia no ɛte sɛ yɛwɔ aban bi a odi kuro bi so nti de odi transcendental plane hɔ no Lucifer ɔno na adwumayɛni bia a ɔyɛ adwuma ɛde ma saa ɔba yi a yɛfrɛ no Ashira no bosome ɛhɔ na ɔkɔgyina katua nti ɔmo de saa nneɛma ni bi enyeama num ya me kan enu bi no mo de tua omo adwumayɛfoɔ ka enu ti ukɔ no mo asɛ de omo ni bank na ye di sika ɛkɔ sika korabea saa na ye wo saa nneɛma yi a ahohomɔne eyusu ɛde mo omo ho yɛ den no mo timi di omo dwuma saa nneɛma num so omo wɔ no korabea hɔ na saa korabea sɛ de ukɔ sika korabea security ɛwɔ hɔ yɛ very tough no saa na saa ade korabea yi a ɛwɔ bonsam ahini mu no ukɔ so a ɛhɔ so yɛ tough. Enunti yewo me kyerɛ mu kyerɛ sɛ ade a omuhia paa first one oba ene bema ehu nsuo enu na ahohomoni ni bi edi sɛ de ukɔ kronkro so a uba Ghana ha yedi sika no
Uko Nigeria memu a omudi naira. Uko Australia omudi Australian dollar, right? Uko Canada your Canadian dollar. Uko America your American dollar. Uko Great Britain your British pounds. Sanity. Nti yɛmfa sɛ nkronkro yɛ ababoboi ɔmu nyina yɛ ahohomɔne nti obi a wade a odi ama otumpɔn wɔ abrabom sɛdeɛ ukɔ America deɛ ma America tumpɔn ɛyɛ ne sika a ɔwɔ deɛ ma Ghana tumpɔn ɛyɛ ne sika a ɔwɔ ne nagudie ne ne japade a ɔwɔ na ma Ghana etumpɔn wɔ abrabom nti deɛ ahohomɔne ne di no ɛwɔ ɔmo bank hɔ no ɛnna mo ɔmo tumpɔn nti me kyerɛw sɛ ɛyɛ ɔbɛɛma ɛne ɔbaa ho nsuo abra ombedi ahyia na ahyia na ombedi no protection bia enka ho na ensuo no bi ida se beka ba bia beka se eye bed spread o se eye efom na be ma ho nsuo begu o ba ho nsuo begu a ye wa hohomone a omo peke sa nsuo no edekọ na omo de call transcendental plane a omo de fast through rituals any process na omo abeno e mo ye powerful what you say sanity. Enti me kyerɛ wo sɛ after so we have sexual intercourse no me kyerɛ wade ayɛ a tumi bi ntimi mfa wo ho nsuo ma kyerɛ da de tosu bi ade o mu hia paa no ɛyɛ oba menses menstrual blood na menstrual blood no after so oba yɛ no menses awie no ɛyɛ nioma emoja efiri oba ho ba ɛne bosomi bia no ɛyɛ nioma bi ɛwɔ abrabom nti ahohomɔne ne pɛ nti wɔn ayɛ na ɔmo menses ana so menstrual pad no bonso akoto ato bɔɔla so ɛne na bonsa asɔfoɔ bi ɔmo atu nuro ebi mu ɔmo di nkabere kyekyere ne biedie bi adwuma no nam so ɔmo painting ɔmo bɛ peke mogya no ɔmo bɛ peke ɔmo nkurɔfoɔ bi anadwo na ɔmo ne nam bɔɔla so bi a watete bi abakɔsɛm pɛn sɛ ɔkɔdwɔne court ne ɛsɛ ɔni ɛmaa menses ɛyɛ saa ɛyɛ no korɛ ɛwɔ hɔ yɛwɔ ahohomɔne a tienie omo pɛ menses ine wa hohomone a omo mpɛ menses sanity nti de onum menses no e wo de wodi now ufri oba menses a na wakɔ enipa mogya eno so e ya ade ba ko a e serve e wo satanic kingdom na me kyerɛ wo sɛ mogya ne omu ahodo fo ye wo mmarima mogya ene wo maa mogya eno e ya ahodo mienu ene wo akwada ya wo no foforo ni mogya ɛwɔ hɔ ni nyina yɛmfa mogya ne mo ɛne ɛwɔ obi asɛbe yɛwo no na bi ɔyare yare bi sɛbe o bia no yɛ bubu ani ɔyɛ sɛbe ɔyɛ achacha anaasɛ obi a ɔyɛ ofiri yɛwɔ ɔmo so ɔmo mogya wɔ hɔ a ya deposit bi kɔ ahohom no obi a wɔde ɔpɛ mogya na ɛte sɛ nkwan ebi pɛ nkate nkwan ebi pɛ abrabunu ebi pɛ light soup swati ase sanity na ofiri hɔ a di omo papa biem ahohomoni ni bi pɛ ɛyɛ onipa ɛdwonso ɛne ne ntasu a ɛwɔ nanum nti me kyerɛ mo how a obesi anante wɔ abrabom de twatoɔ ɛyɛ sɛbe onipa gyanan a ɔkɔ onipa na gyanan a ɔkɔ ni nyinaa ɛna ahomoni pɛ nti saa bang hɔ no nyɛma a egu hɔ a edi nipa nya wɔn de fight nipa no ebi no nti ne ya bawura ɛyɛ satanic bank ho yakoyi ba ko ebeka ho asem ene oba menses na a lot of things ene ekoso na areho if you say most of the youth especially the girls and then men they demon tintiman pa eye a men they die prematurely owo na omu frɛ na nyoma nkoyie ma wo mo ebi bre wa abrabo mu eye ema menstrues ema omo menses ene ha wo na mechiri ene uko social media uni nam TikTok a enkrofo bi kyerɛkyerɛ sɛ so obanya no menses a utimi de ye nyoma bebre ene me ne ukasai o type ewo TikTok sisi a efa menses ho a menses no a lot onipa bi wo ho a oninim de tieni oninim de na ade bia a onyankopɔn bɔ ye bia no there is a spiritual aspect of it and the physical aspect of it ade bi onyankopɔn bɔ ye bia ne honhum
enkyere ase ne nte ase ne dwuma edie wo ɛna honam ani so ne nkyere ase ɛne ne dwuma edie enso ɛyɛ de ya ɛwɔ hɔ ne santi ya na ɛho behia sɛ abere bia no wobɛtie obi a onim ɛyɛ honhom ɛne honam ani emu nsɛm na ɔba bia no sɛ o enter into that zone a sa cycle na de bɛka no broni bɛka sɛ the monthly disintegration on the surface layer of the uterus mo friend the menses no so me bia a paima moja pie no so oba enter into that stage a enu ti ye wo principality a oba bia oye the menses bia automatically ni image ekoto sa principality ni nsem eno Jacob tumfuo no ena ye sa de no e de to ho enya bonsam na nam so ye sa de ni ntina at a point sa principality no a disrespect or rebellion against Yahweh, and probably because of that, or banishing from Nahinium until date. Ye use our image, at the same Lucifer, a solitaire, Jacob 2-4, a queen of heaven man is solitaire, Jacob 2-4. Not till date, ye banish you or Moneso, or Mutumi Chrome the angel. Sanity, anti, Sir Oba, enya ne menses enkosua na wato na antimi andi dwuma said ye bema bi antimi ne na ana ama wanyen enti ebesen kɔ ya na nipa bebre nti ase obufi sɛ scientifically no waadwene bɛ sɛ enkosua na kete na ebesen akɔ nanso so a lot goes into it oba bi abosome obu ne menses ne function it say there is a demon behind menses na sa demon no or in the form of a lizard. Na sa demon na every month na say gate ni bie na oba ni image koto ni mu a. Obo say o behave weird ways. Ya wo ma bi o ha. Unya na menses a untimi ne ntra. Abufu obasa basa. Obi wo kora on de ompie. Obi wo kora ontimi ni di. Obi wo say na ya ase we ne sa ya. Obi wo say o ya quick tempered. A lot in the coso. Adentia. Ya na process ne pains a okomunti. Many behave some weird ways. Now, after the menses in very and a be ultimate. Now, that's what we call a demon, a principality behind that thing that a man experiencing every month. And indeed, some principality no, or a destructive entity, or say dear. And indeed, apart from principalities are you. Apart from principalities omo a hydria level ye kasa hydria omo serve under queen of coast ye were queen of coast and the queen of heaven now hydria spirit ahonhom a omo gu nsuom na nya ahonhom ni nyina but majority omo hydria anasa enalia ahonhom omo nsuom and na omo leloria a rarefied sphere beyond the moon and area level the atmosphere and I say the sphere beneath the moon set bosome na sen ahome gu bosome no also kan bible o se nya ye ne hunam na nya ene ewiem atumfo enti ewiem ho no atumfo bi wo a umfa wani hu wo saa hohom no ebi di menses now wo ndi menses no omo so no menses ene timi say wo na majority of entities no ahohom no dodo na omo na empe menses because of say sa to me na ni su ene ne ban aye te say eye kotre na oba ye menses a ne ho kwan bie e ma okoto ni mu no we so powerful and very destructive and it so oba bema bia oba bu ne nsa na okọ no hu biara no sa bema no ni image ene oba no image ekoto sa destructive spirit na make na asem nimu na ma bibi e friend sick e be gu ho sanity enti honhom bia so we yesuman we ye moti atumi majority no amompe eye menses if we say sa tumi no o kra na sa honhom ekoto tumi ni nsemu a eden pass obegye no ho if we say enam say sa tumi no osaya de enti no
So obabu ni nsa udi abra ade obeka bia no eye adwuma fast because sa principality no empower no ema udi abra kese wa ebenya wontem more than everything obodia ebenya wontem more than everything mema ba wiase ye koye emu dodo na wona na abin emu asofo emu akomfo emu adunsifo ade a ye de bre wo mo ase eye oba wakwa mfikyire bosomo a o hye ade a ye de bre na ase eye oba wakwa mfikyire tumidia kese Jacob tumfo na nkasa on menses if we say e bre ni pass e sei nipa na enam say emre bi atwam Queen of Heaven e discover who say menses e sei nipa nti o sheda e hye Israel fo no say mari kwa mfikyira mu ne wo ne da na abro o mo yesa no na egu emerema wo Israel fo ho fi na eti won kwa na so na ebre o mase na emema na ye powerful na o mumum ebrase ndi saade we no edidimu abepem ne ama ebinum eda so eye some satanic and evil practices ewo regarding menses enuti oya brantia me bo kokko oya oba me bo kokko se ukọ baabi na yesi kofo oba ho menses fabra ene oba wabu ni nsankoda ka hu se oya dan ha wo image ebekwa koto eye sa tumidie ni mu na oto mu a wo ye den obekum prematurely o hwa wo mu a ekọ johnny 419 ekọ gi sikaduro sakawa boys yesi obi ha odi menses obi wo hono ma odi toilet se ma obi uko Facebook bi wo ana TikTok uko bo so obi di toilet ena bi nka kire ose ahomoni ni bi omo di toilet ebi di Johnson ebi di onipa ntasuo na nsan mu se obe steady a guy bi I think say Krobo side ho so Kroboduma no I think so many or Kroboduma is one of these now maami bi ma ni kum nipa miensa ba ko bi o man 500 Ghana so hwe ta news na maami ne catch them say on people ku on people o man ntasuo ni famra na on fanya ade no odi no aduane yes aduane no nipa pugu so topa no kre ampa min kasa de esi ye no ada say no kra na ye no kra but nemo me kire say ye no kra say ye wa hohuni bi wo ho ase de me kire no o mu di nipa ntasuo nti nya o nti o country bi wo ha ukọ ha o mu ma kwa ma won titi ntasuo mu rough sa if you say ukotia obi ntasuo mu etimi ma o yare etimi ma o bad luck etimi ma problems e beto ho etimi ma o yare etimi ma amane ni sunsun boni di wachi enti your countries ni bebre ewiase a omo mani pa kwan e ma omo ntiti ntasuo mu abonten basa because they know the spiritual implication of spitting outside or leaving a saliva on the street. They know the spiritual implications. Enti obi omo ntwema na emom nya ne won ye beta me kasa fa menses ho enuti ubehu na obi se me kojone okot ikodi tumi bi na tumi ni mame edi menses ana obabu ni sana me nada enti a hwese sankrofo ya no mawie ye etesen ya ne ya ni buase o how empatuo ene o yarda ho adentia if you say ya defi ebre nipa kra ebre nipa honhom esei wo nipa edwodwo tumi de me oberima ye oberima eye wo mudie ni Jacob tumfo na ni mo nyam a ewo so na se woni sa ade we aba oba ho ni odun ho koka ne de a woni mo nyam ekokora eluti ene obehu social media na o mo kire wo ho se ai oba bu ni nsa akobukotodwe na onfa ne nsa nto so ade bi obeka bi ebeye ho na ada na ono oba na de onfa ne nsa nto ne moma so na on hye nkom nto na bra boso na nya adwuma sometimes ya na araho obi mahu asofo bebre omo gina TV so omo kire se oba bu ni nsa utimi ne da oba bu ni nsa na akọ ho a ade a obeye bia ne beye minua arora ho se obetena ka obi se ukọ ba bi ka nya akwanhia une be kum first if you say fi wo ho arora ho se obetimi akohia mane empatuo ebetimi di obre ne yare dom se sunsun bi pelkra na onyawo a obetimi a strike you through oba menses ebenya pa nti abra Queen of Heaven no ema Israel for di efi we ka omo Jacob tumfo no per solution
ana ɔde maa wɔn sɛ obi akɔ ɔbaa obu ne nsa ho dia ɛne ɔmo nyɛ sɛ no ɔmo ma ne na hɔ ɛnyɛ nsa na hɔ ɛma nkyirima okenkan Genesis ɛwɔ sɛne ɛbɛyɛ a sɛ nkyirima de ba na ɔbaa bu ne nsa na ebia ɔntimi anhyɛ na akɔnɔ so na ɔkɔ ne ho a na ɔmo de saa akwankyerɛ na mo ɛne aka hɔ bɛpem ne so ati ase enti wobɛwu social media ebi se ɔbaa bu ne nsa hwie na odware a ne nsuo na ɛbɛka ne kɔfa na ɔde adware ɛma ɔkra yɛ den ɛma honhom yɛ den ɛma ɔdeɛ bɛn a whole lot of trashy things ɛna ɔmo keka na deɛ wɔn mu sɛ ɛmi nua meka nyame so no kora kyerɛw sɛ ɔbarima biara saa menses ne bɛka ho ɛbɛyɛ den papa honhom bɛyɛ mmerɛ wobɛbrɛ wɔ wiase because saa deɛ no ɛyɛ fi mɛka no kora kyerɛw sɛbe abosomfoɔ mpo enim sɛ ɔbaa bu ne nsa ɛyɛ fi bɛrima bi a ɔwɔ asase wɔ esu bi a ɔɔdin bi a ɛyɛ ɔbaa na brɛ n'ase o ɛno nkyerɛ sɛ ɔbaa yɛ evil but ɔbaa yɛ delicate object very delicate adeɛ a ɛyɛ delicate bi a no ehia much attention ehu ɔbaa yɛ nanso so ɔbaa yɛ delicate object anaasɛ entity a sɛ wɔahunu ne tena wɔwie yɛ ɛbɛba no ɛnam ɔbaa nsɛm ɛna ɛbɛba nti nneɛma bi wɔ hɔ a yɛa na ɔmo keka yɛa na ɛyɛ me ya na mete hɔ a mesere because menses deɛ ɔma Israelfoɔ edi menses first ɛyɛ queen of heaven ɛno na ɔyɛ yɛde bɔ Israelfoɔ mɛma fo ɛde brɛ wɔn ase egu wɔn anim ase ɛma wɔn honhom Jacob tumfoɔ honhom ana ɛwɔ wɔn mu no efifiri wɔn mu kɔɔyɛ deɛ nti a ɛyɛ metaa ka kyerɛ masɔfoɔ anaa meka kyerɛ wɔn edi m'akyi ne sɛ abrabɔ no a yɛbɔ ne deɛ ahweaseɛ ɛwɔ hɔ if you say Moses mpo ahwease yɛka ne sɛ ahweaseɛ ɛnkyerɛ sɛ bi a akɔdi bɔne bi na mmom wodi nkɔnkɔnsa koraa ahwease wɔ gyidie mu okeka obi ho nsɛm ahwease wɔ gyidie mu na mmom meka ahwease a ɛnam barima ɛne ɔbaa nhyia mudie bia na agya akɔtwa ayɛ U10 na saa U10 no yɛ me advice mɛma sɛ ɛmaa ne bi yɛ so evil ɛyɛ bad obi wɔ so a ɛyɛ nimdie na onim sɛ biribi sɛ nanso so no obi wɔ ano wabu ne nsa but oka ebi a woka sɛ ɔne ne bɛda oni option ebi timi to Guinness ebi timi to Golda ebi timi hohoro ɔma se no de block ahyɛ hɔ na mogya na twa ne waba na ɔne nada bia na wonya awe wanka nkyerɛw ɛne to wie yɛ na no yɛ wade a Jacob tumfoɔ ne kan ɔba bum sɛ wohyia ɔbaa bia wɔ sɛ ɔbaa bia wo ne beto mpam because ɔbaa edurumre bia mogya kora timi tu sɛ bi ɔkora ɔbaa so ɔhwe ase a ɔbaa hwe ase a ɛma na ɛhwɛ me bɛka no kora otimi hwe ase ana otimi ti asɛm na nneɛma hyɛ na mogya hyɛ ase etu ɛno ti so ɔbɛrima bi bɛkura ne mu die na wayɛ strong spiritually and physically a majority of asikafo wɔ wiase nyinaa wonim deɛ nti ɔmo mfa ɔbaa ma ne no aduane ma ɔmo because ɔmo join societies ɔmo ti ahyehyɛ entity ase enti ebi a ɔbaa no onim deɛ wayɛ ana onim sɛ wabu nsa na omu nsa enti to avoid any consequences bia no na wakɔfa bɛrima na bɛrima na bɛno aduane de ama no enti majority of asikafo ne fie mo abɔ bra mo anya opportunities akɔ asikafo fie no bɛhu sɛ housemaid bi wɔ hɔ a saa housemaid no ɔyɛ panyini yɛmfa abaayewa housemaid ɔyɛ panyini a ɔwɔ ne bɛni 50s anaa ne 45 years of age ɛkɔ a wɔatwa bra sɛ ɔbaa twa bra a wɔsi ne mɛma yom ɔbaa bi a ɔtwa bra a wɔsi ne mɛma yom deɛ mo ɔbaa ɛda soronko firi ɔbarima ho ɛyɛ sɛ ɔbu ne nsa nti sɛ ɔbaa twa bra a wɔsi ne mɛma yom enti wobɛkɔ saa efie akɛseɛ nim obi a wabɔ bra a ɔwɔ housemaid a ɔmo bua ne bia no wobɛkɔ na yɛ housemaid mpanyinfoɔ ahemfo no fie asikafo akɛseɛ wobɛkɔ ɔmo fie no na ɛyɛ mmaa mpanyinfoɔ na nu ɔmo aduane because of menses nti onim na ebia wanka nkyerɛ na obedi aduane a etimi bɛn ho ho ase and most of saa asikafo no was study ɔmo life a ɔmo nidi basabasa because onim bankro ɛne usu ɛne sɛdeɛ usitiɛ a wode nu aduane no
Uko hotels akese na majority of hotels akese no eye mema na cook mema na chef e wo sa hotels akese no. So what you any opportunity a visit hotels akese na you are first to this fact say no correct the enti o me sa no iskafo ne mpesa e brom honhom ase na ahwe ho say me hwe ene enchiri mayi a ene de o mo de menses ye e wo fie a ya na ahwe ho o search YouTube o search internet na now share the omo ya you can say sao very my way automatically onyini nche adia tetefo na ntimi na ye nkonua e de da omo so na je koptumfo ni bo dawuro say omo nwane mfiri ho no enu na emema na ye na imagine say adia o jankopon kura say mia na me bo oba mia na me ka kire oba say obere manfa no anya ne seso boafo nanso eduru boso mi no obu nsa de a hweye no amma ne ho e ma ne mer sa 7 days kopim so be free nsa buoni nanso obere ma de o se da etina ube hu obi no anya kidney failure typhoid abetra ni mu asthma abetra ni mu ube hu young guy no wa experiencing untimely death obi timi hu mpatuwo bi hye wawu animguase wo bi timi wawu ni nyina ne se wa man ho kwan ama kwan abeda ne ho ama efi akoni ni padwiem enti e pasa tumi bi kura na mbaabi apa otimi bɔ no akunu bi wɔ hɔ no mu a mema o hwɛ mema ɔmo a du akade na kɔhwe wɔ kram ɛya ne ye fi o ɔmo a most especially ɔmo performing ɔmo spiritual battle no uhu accident a esisisi a ene behu VIP STC way ne nkasa VIP fo ye fi ba me kyerɛ sɛ bi ana driver no akoda oba nkyɛn wanyare enye nsuo na de be dware no ene sam na de be dware na kyerɛ sɛ wo wate wanye spiritual bath and physically ni bia we dware but who you feel spiritually na wo nim so sɛ sunsu mu no the spiritual world no and the control physical world no bi wo ha watika nim bi wo watika nim akoda oba nkyɛn kora waye fi bi wo fa ma wo kan sa efi mioma no presenters ni MPs ni bi omo fa ma e wo kan nti oba bi wo ha ho kyere no akom de no nti wo ka so be mani ska be gi 5,000 Ghana na me no nya bibia enye da na no oba ne da ne ha mi o ba bi wo ha wabu ne nsa but oba ron kan kyerɛ oba pe Guinness no de ahoro oba pe ensa no de ahoro na so oba horo na se we all the ice blogger show na a freezy ade no na emoja na twa no de abeda abra wo woni nsabu e ba no sa wadi unya se wanya obi ama na cleanse wanti hu fi a e be din pass abrabo we bekoso e di mema no a o mu huna mane e a lot of dirty stuffs and o mu ye no dem abra mo no oba akompam dirty stuffs e di ade ansa se o ye e na o ye ade a o se o stay through ana obi wo kura na ono oba di ahye wi a onware obi woni ne yiri da wi anu anu woda ho na ebede pa na ono oba da abra best spread na oda so no oba ne hunsuo ni bi muso ha na oba ma no ho bra sebe uyi oba ma firi oba na se a hunsuo ni ebegu best spread ni so yenso ye obi a obetimi ada best spread ba ko so 2 weeks 3 weeks no on see esno ne ma eda wo so sa efi we nyina no ekum ni pasunsu enti enya nwa se wo nko ano bibia nko yie ma no obusa wo se sikani bi enti no da na ene ya ne yi best spread ni akosi adentia they know the health implications about some of these things omu nim onipa apomuden ehun sensam a efa sa nyama bi se hu ani omu nim sunsumu ensensam a efa sa nyama bi se hu kwan a efa so bre mase kwan a efa so ebre mase na ya na reho se to mi bonia etete nipam na bre nipa se ema nipa bre wa brabo mu no ya de omo pe no eno na yeye ma wo o say resist the devil si obonsam kwan si obonsam si kwan yanso so ye mu bi de ye mfa ho okoka no waka de ope enti na abrante ewu aminsu baba wa wu aminsu ifiri say o say but awurade na ye papa na di no kore na obema wadi won kwan na amen enti meti we no e din so opatafour obi betimi atwa men kwan na so o say aginatuo bebre ene wo nipa akomam eso de frɛ awurade de begia
enti me wo ho eminim se me wa atamfo bebre se me kase me ni atamfo kra na me twantro if we say Bible say abra Yesu nam no okansempa no omo okasa ya anya omo de nyina no omo betan enti abra na dofo doso no na atamfo doso na nso so no minim se abra me ni Jacob tumfo yi nam na me mfiri ne nase no edin se osefo bi ana bonsam no ana se o de sefo na ote wona obubom se jata no ope mache no obenya me if you say me hwa me ho yie kra me ho yie me nkasa me tene na mo me kire o se ba bia de ni dan wan fan to be frato after having sex with the woman so no about that na de o se we ye no wan nya bra obebre because e o man bi kura huhum titiwo mu omo ebre mema ase e ma ohutimi omo huhum timi bua be man omo nuru 10% to me opatafour na me ka kiro e ma omo huhum etimi bua mema wa abrabo mu omo nuru 10% se ma omo huhum timi bua mema wa abrabo mu se eburu 10% I'm telling you say a memma to do wo wiase enka ukofo oba enka we experience progress what you say but majority of the women in the world no obi o ha humoni di na chiba wo kra wo nya we so humoni di na chiba wo nya we obi o ho ma wo ba no ho wi a eya na a memma bebre ye ignorant omo observe nioma if you say wo wiase a wo fa nioma tra wo fa nioma tra so what you say utimi koshia udi ya obusa osikani no eya na sikafo they have a lot of, but as sikafo they see people especially the poor masses no they see them as an unintelligent people because there is no amount of truth you serve them on media too asama mi kamo sikani bi ehwe wa no otie udin but ubenya opapahwea pani a obusa no $50,000 to $100,000 a onya ma no abe argue with you. But they want to break 2, 3 million, 30, 40, $100 million, $1 billion and that account to my wabo brawe Japanian. O kasa no ye di no otiti be free. But the omo brano o kasa o ka wan obekate. Oh dear dear. Enti ebi won ma won sunsun kum nipa. Na sa nipa we ya sunsun kum nipa. Ni sunsun sei nipa no. Na wasa abra wabu ne nsa na e wo se nka ofiri ne nsa buo ni mu ansa na wakọ ne nchen. Now sa na koda bra the menstrual cycle ni period e was abel den wa bra bo asiwi wa bra bo entimi nsiwi nia oba de o ya de papa enhira wo oba ho nenso me siw se enye ma nyina o ye na nanom mpanyimfo okura nim se enye ma nyina na ye ware wo mo enye ma nyina na ne wo mo da ebi wo evil spirit a deadly spirit a oba nche na wo se wo ne oma bi wa woni ne tia o ma breye ne konhum na tini mu no tumidie na ewo eben no ewo ne mu no enti me ene awarefo bebrebre omu ntumpo wo hwe wo mo a omu ho kire wo mo pa wa abrabo mo omu sresre omu bre pa yi a tetiru e awarefo adentia because a member bebre e ma bebre humponi di wo machi humponi ti wo mu ekutia ni pankanko oso nya we enti abiri bia no bre obi wo hono a abrabo awobon o bre pants and when you bet $5,000 kra o bre utim say to get $5,000 o bre pay o bre ye e wona abrabo awotim no o bre enema bebre o ebi bre ma o tinka e wona chikasem o tinka e wona sisi ebi bre pay ye enti so abrabo no otim no wansanya eye spiritual supporter bo se nioma nyina na asai ni nyina ye sa niema na oba o ti se etuo oba ti se sekan a eye nkanta nu fanu ekura wa ebo ho ban e mani pasuro oba eben wa oba boa wo o mani monyam bi ba ho o ma oti abrabo mu edebi ba sa oba kro ya no oben so a otimi ma wasu nwie yira otimi ma hrehure ne kura wa abrabo mu otimi ma wo bre yesu oba timi ma wo firi wa adehye tibiem etimi ma kodi akwati biem enti me obi a oba ebenia oba so obenia be careful, extremely careful. If you say Bible say munso ahohum nyina hwe no enye say ko busumusu o abi so ma ahohum hwe wo behu say ebi die tie wo behu say ebi wo ha enkonua eso wo mo no enye nkonua ketwa
Me ni matemu. Ni mo me chira wo se de ye wo oba papa ye wo oba boni na emprempi no ya na mema mu na mo ye etire una obekwa ye adwuma akwakọbọ akọhoma e wo fie enye oba na beba akọhoma minim se o me ema ni bi wo mo hweme a o me na bu o mu kunu mu e ya adepa e ye nhira but me kire wo se enka ne papa mu no e ye obarima e na hwe oba mo ya we na se beduru mi na bi no bo hunu se nioma bi nko yi a bekom no na oba na ha bema ninka se ma nyina anye. I've never said that. Don't misunderstand me. But me kire wade a emrantie de ya eyamareho entimi mo mu ensi wo mo kra yie entimi mane ensi wo mo kra yie emema bebre eja ekura mu abrabo mu adum na wogya so dum a wo bransa na wa yie hwe ewiase wo aya na nioma bebre na manfo ka no social media ba hwe yie se obosom empotimi ka so hwe ho yie ewo oba ho a enye na ye careful. So obosumpo etimi ka se oba wabu ni nsa twe ho firi no ho wo de wo se da na wo firi se esikafo akese e wa wiase a wonim wo abraba wo obarima we wo bo se wo bo bia enka ka se nsi wie na wo hwe osikani bia wa ye yi abro ade a contribute to the success e ya ade a friend discipline so wo join court mpa anadwo 1 ne mfimpo ya ne ya o de be committee or Johnny Lodge, a year 3 and I do 12 mpa or the back secret meeting. Now when him marry and rent so any discipline and to feel so bet me ayesa. And to say obi aye yi ade a contribute to say by discipline. Obi wo ha ni companies be 5. And I obi ada no sorry or cross checking your account we say them say the buyer say oh a discipline obi ada but was solid to or so for obi ani ha onyame ehira na order. Me can crutch row. And I do not be a neoma. And the secret woman say, Sabrabona, oh, better man, oh, born. So we need discipline, dear. Me can crutch row. Untimi. Now I didn't prepare here for them. Yes, you will be in Fabo again, yes, swine. I hear Casa. You better your man, yes, we will Fabo again, yes, swine. Yeah. On Fabiaho, I dear Becca Biasu, or who has some more Becca. It one in my brabon, banter, or you did this, I'll bet yes, 37, Confanochi. Or bass as no one impacted beer until ye dan kura was you can damn papa be and so ye did. A man for see dan kese and yet dan bian was you but or ye did. Instead of say pipe low, no actually say, bro, life no, this is the direction. This is the dimension to which we have navigated. And into say this in was all on found. And the nipple beer or do woo or the menses be more quantum. Sofu biara obema o menses akwankyere no onye papa o me opatafour me ka chida hwe ye wa asofo ni bebre me kire wade ye wa asofo bi wo Ghana ha oye kokko me moni din o ye wa asofo bi wo Ghana ha oye kokko na ono court na o join no o join sofo ba ko bi a ono so ye sofo panyini a ye twa ne nsase na omo society a omo de menses ya ade na unim say oba menses say e ka be ma e ma honhom yira e ma tumi papa ni energy e positive energy na wo mu no etimi yira firi mu eti woda untimi hu ade da ye kora untimi nsu bi na sa sofo no a medical doctor. I'm telling you say owo don bebre dinechi wo Ghana ha on sorry bebre yes the yam ya say oni oje bia de manipa enso sa so fit me kire ne nsori ma say so no yiri aware nko ate wo de a obu ni nsa utimi ne da na are ho say wa tworo book nyina a twere ne wo book nim say oni oba bu ni nsa na wo ne da enye bone bro na obi onyankopon huhum tini mu a bible kura kasatia onyankopon katre mu se katre Israel for say ade no omo ye no de ema omo wu mpetuwo no omo wu mpetuwo because omo akọ osoro hima ho ede na kwanya apam no aka katre se mo ne ma omo bu omo nsa ne da ede nti omo wuwu onyankopon kase ya wu osofo na wo se wo yi onyankopon adwuma
nya wo se wo kyerɛkyerɛ nipa nkyerɛkyerɛ papa na ɛde abotoyɛ ma onyame honhom timi tena nipa mu no ɔmo de wo mom na wo advocate say mmerantia esisu a ɛbɔ bra no ɔmo mfa efi nka ɔmo ekum nipa kra enti mmarima bebree di saa man n'akyi no wasɛfa da yɛ krom da ɔmo nsu bi nanso Bible say anade da suo mu onipa da na hɔ ne no awurade wɔne nipa kasa nanso man wei ntimi ka tro sɛ ni ɔba wabu ne nsa na onyankopɔn honhom pa bɛ na betimi akyerɛ wo saa ebi mu timi ka kyerɛ wo sɛ tumi mi pɛ sɛ ɔyɛ obibi na ne ɔba wabu ne nsa da tumi ne ntimi nya ɔhwe me ɔpatafoɔ me sɛ nipa bia ɔbɛmo akwankyerɛ ka kyerɛ sɛ ɔba wabu ne nsa ne ne nan ɔyɛ honhom fin complete ɔyɛ honhom fin bia akɔnɔ deɛ ɛwɔ hɔ ɔyɛ bɛma akɔnɔ hɔ bia wotimi ne ɔba wabu ne nsa da wotimi ne ɔba wabu ne nsa da akɔnɔ ɛno wɔ hɔ na mmom sɛ me ba na mbɛka kyerɛ wo sɛ ade papa bi ɛwɔ menses mu enti ɛne ɔba nkɔda na bɛifuo ntimi nyɛ wo a bro wobɛbrɛ sɛ wabrabɔ nyina bɛyɛ basa ɛfisɛ sɛ Abraham bɛyɛ wei a nkɔmɔ anyɛ yie Noah mo bɛyɛ wei a nkɔmɔ anyɛ yie o Ishmael mo yɛ wei a nkɔmɔ anyɛ yie asikafo ati wiase no so mo bɔ saa abra wei a nkɔmɔ anyɛ yie sikani bia no hɔ fancy menses the offensive menses bia no no yɛ obi a tumi a ne tisha na se no odi menses ɛno nti no wɔyɛ saa nese wabrɛ ɛne wanya usika ɛne wabrɛ akotutumi bi na tumi no abɔ wachiri dɔm na wabrɛ nya sika wobɛyɛ careful wɔ menses ho enti dia bom na ɛkɔ no ɛnyɛ ni nyina na yɛ nkyerɛkyerɛ papa o dia bom na ɛkɔ na mudi bibia akyi bibia mo behu bia na mudi akyi ɛnyɛ ni nyina na yɛ nkyerɛkyerɛ papa sister bra ɛnyɛma bi wɔ hɔ a ekum ni pasunsun kum ni pakra mema bebre ɔmo bre nyina me sɛ menses na ɛyɛ ɔmo saa under normal circumstances no so wo yiri bu ne nsakura empa no wo se wo firi so wo se wo firi mpa no so wo firi mpa no so ebeda student mattress so yes aso so ba no mom ebeda student mattress so na empa na mo nyina mo da so de mo di ni na mo di mo ma efi nka no you say very ma de efi nka wa edin yie now yɛhwɛ Bible quotations bi na me fan ka se bi nkyerɛ wo hwɛ second Esdras because de ya eno any King James Bible ni mu Esdras second Esdras ESDRAS ɛwɔ me Bible ni mu me Bible no eni mu na wɔ na wo hwɛ verse ana wo type wo Google second Esdras chapter 5 verse 8 second Esdras ni ESDRAS second Esdras chapter 5 verse 8 me kenkan or say there shall be chaos also in many places. Fire shall often break out. The wild animals shall roam beyond their hands. And menstruous women shall bring forth monsters. Or says, Obebu insa if you one, asunjie ni ho. Kakra bi eja beto ho. O kasa kire bahad. And young man koye. Both were muna. Na or ye ne ho. Both mood strengths. Ni nyina achi no. Nam se wabu insenti no. Ekwan ya beda sa oba no ho a. O de ho kana monsters ahohomoni be fa ni mu awaki against you. As menstruous women oba wabu nsa enso so be ma monsters abafio. Oba wabu nsa be ma monsters abafio. So di agro na woma efini bi kan wo be ma eno anu no wo ma ni nguase ato. Enti na mema na wu prematurely no. Ya say. Ehu papa na nya me nwanwa say mema bebre because nyama na omo ye no ehu nyankopon kora hu bia na yema hye. It's a lot. The etosu bia me hwa de Ezekiel chapter 18 Ezekiel my hwa de Ezekiel I know the King James Bible ni enye ye time no na ekwa aka mema quotations bebre outside this Ezekiel chapter 18 Ezekiel 18 verse 5 to 6. Thierry, Ezekiel chapter 18, verse 5 to 18. Show me kenkai. Ezekiel chapter 18, verse 5 to 6. Now King James Bible, Heboni Odi. Or say, but if a man be just and do what which is lawful and right, and had not eaten upon the mountains, neither had lifted up his eyes
to the idols of the house of Israel, neither had defiled his neighbor's wife, neither had come near to a menstruous woman. So oba tiase, say verse 5 no. O say so obarima bi tiase. Na onwu ne ho fi. Tie ni o. Onwu ne ho fi. Na oye de etene. Na onkoye anioma bia one. Onkoye abosonsom enkodidi motobi wunimu. Ade e mani pa ye fi no. De etosu biem onkofa obeyire a. Next week Sunday menya abotre akire emu de akire de enti afa obeyire a. Eye dangerous kra say one no menses no. Me kire wase. Now, unkofa obeyire. 2, say onwu ne ho fi with oba wabu ne nsa. Onwu ne ho fi. Let me read the tree version. Also in Ezekiel 18 verse 5 to 6. Also na se onipa ye otrini ni na oye atemudie ne atentene ne dia. Na oni aforidua ne meposo no so. Na ọma na ni so nhwe Israel fie ahoni huhuo no. Na onwu ne yonko yire ho fi. Na onko oba a waye bra ho a. Onko oba a waye bra ho a. Onko oba a waye bra ho a. Ani ebesi ni yi. And automatically, no, when you go closer to these people, we your very man, many men and kasa nimre. We your bar, be a ukru intimation a connoissance who boonsa. Some person will condemn be man cry man ye patito dia any man ubunsa man ne wonder. Nemo person ukru ujinamu abrabom na cash a flow dia. Heye na ubunsa wa man ne wonder. They careful. We a bema so ye bia. After we no me wi a the obey. What cleansing? Yes, I'll be bread. Now let's see something. Leviticus. Leviticus. Leviticus chapter 15, verse 19. Leviticus chapter 15. Leviticus 15. Leviticus 15, verse 19. Leviticus 15, verse 19. Leviticus 15, 19. Say me can King James. Osha cheek moi. Atifia se no say emma ahosini fi emma ahosini fi emma ahosini fi emma ahosini fi no o say na se oba se ne ho sene na moja firi ne ho na mugu a ontena ne nsabuo no mu nanso na obiara a oka no ho no enti kosi anwumre tie ni o verse 90 was say, and if a woman have an issue and her issue is in her flesh, be blood, which means menses. She shall be put apart 7 days, and whosoever touch her shall be unclean until the evening. Now, verse 20, or say, and everything that she lieth upon in her separation shall be unclean. Everything also that she sitteth upon shall be unclean. And whosoever touch her bed shall wash his clothes and bathe himself in water and be unclean until evening. And whosoever touch anything that she sat upon shall wash his clothes and bathe himself in water and be unclean until evening. And if it be on her bed or on anything whereon she is seated, when she touch it, it shall be unclean until evening. And verse 24, or say, and if any man lie with her at all, and her flowers be upon him, he shall be unclean 7 days, and all the bed whereon he lieth shall be unclean. And if a woman have an issue of her blood many days out of the time of her separation, or if it run beyond the time of her separation, all the days of the issue of her uncleanness shall be as the days of her separation. She shall be unclean. Mamin kenkan chino. Chino nye batemekan chino. Leviticus chapter 15, verse number 19. Tienye, mamin kenkan verse 18. Me kenkan verse 18 no. Verse 18 in kan oba me de kan se bi. Leviticus chapter 15 verse 18 me kan se bi. Osi na se obarima ne oba da ahobagu no a. Onfa insuo nnware na won ho enti nkosi anwumre.
nti obi wo ha akofo oba no ne beda no ne nada fa nsuo dware u dware ya wonyo ma de begu nsuo no na de dware and obi wo ho no ma bad luck ne di na chi saa obresa ko ne oba kra da onyare empa na omda wo so ne no asa dem na ade ache efin saa nti sikafo no ko ne fi a saa efin nti owompa oba bi one oba no boge ofiri ho ano wakoshawa wa besa koda ne mpa so ne mpa pa de onje match wo so da saa na wiase ne ti o saa na wiase ne ti. Now yenhwe Leviticus chapter 15 verse 19 okay verse 18 no say na so berima bi ene oba da na ne ho ba wi a onko dware kono ko dware. Verse Leviticus 15 verse 19 to I can say 24 there on to 33 can na me kan kitwa bi. Verse Leviticus 15 verse 19 down so say na say oba hu sinigu moja free ne honam gu a ontena ne nsabuo no mu nanso na obiara a okọ ne ho no enti kosi anwumre na di ade biara a oda aso no ne nsabuo no mu no enti na ade a otena aso no eho enti enti empa biara a ade bia oba a wabu ne nsa da so no eho enti da eho enti da. Dina so wo single room a get a student mattress a eso a obabu ne so betimi ada so ha ba obi won obabu ne sakura a ne dampa kro na so bro we den ubewu ntem no kwase me wo mpa no ubewu ntem because Abraham ba wiase no me ye de wuye bia na wunim but me kire verse 21 na obiara a okọ ne naye no onsi ne ntade na onfa nsuo nware na ne ho enti kosi anwumre na obiara a okọ ade biara a watena so verse 22 no onsi ne ntade na onfa nsuo nware na ne ho enti kosi anwumre verse 23 na se biribi wo enaye no anase ade a watena so no so a obi ka ne ho enti nkosi anwumre verse 24 na se obarima ne obada ne nsabuo mu ade no bi so a ne ho enti de kosi nanso na a oda so no nyina ho enti na se oba ne ho sene moja gu na pia enye ne nsabuo bra anase ne ho sene tra nsabuo a ene na ho sene ne na ho tie no enye nanso right do ba so chiro ne say bia oba bi wo ha moja tu do ho ha wo hu say moja nketinketi bi firi na se ba omo ya we nti majority of man omo use panting liner bia on person obegu ne ho anim ase no bia okọ market bia okọ ba bia use panting liner sene be ya moja ne ba panting liner ne beji bia o hu say moja nketinketi bi firi na se ba nso na nya ni nsabuo ya ma bebre omo sa situation mu bi enti awurade ka kira on say sa nyoma we nyina wo ma ho nti uhia ye wo berma unu oba yes ade ni bia wo be dware sa 7 days wo ade a wo de be dware 7 days 7 good days na ade be dware nyesa wo be brese ade bia be ye bia na nya yie ye to wadura e benyaw ye frɛ wo kra wo akoto wiase e benyaw ifi se wa makwan abeda ho na wo hye asema nyankopɔn kan na hwe wo sofo te Ghana ha wo kura no ene queen of heaven kire nti wo betina doctors for kwasiafo bi blockheaded medical doctors be so called foolish people be no na de general say only the health only about that bra wabu nsa ya ma wa promoting e ma we kwasiasem sa medical doctors we nyina no omo ye evil people a omo johnny court omo johnny secret society enti omo ma kika sa nneoma we ama woni wo bank da sa bre na e kwan me da ho ma anadwo ofa ne beyie pian na oto a onim se onyane bo ho ban a oto pian na enyam nemo se oto ne pian na ebenyaw a ubehunu se o cheda ma o defin kan ho na kwan abeda ho. I know so many medical doctors. Dr. Drew Michel, Dr. Ben Smith Michel, Dr. Harrison Michel. Doc mean to me about medical doctors be nurse for be brain. Omo ya papa omo suro nyame. Obi enu obe ka kire o say obabu ni say ne nkoda. Na sa doctors for no betre TV so ke kansem hunu no. Omo join secret society a omo di ema mo ja na di sa bone fo sebo no. Nti mema ni bebra ebre no. E fin
nti ukọ baabi ne yɛsɛ kɔfo ɔbaa menses ɛne ɔbaa nkɔda bra abra wabu ne nsa awerɛho na mmom woni bia dadade a yɛwɔ nneɛma a woyɛ 7 days ɛde hyɛ nsuo yɛde nsuo na yɛde gum wode bɛdware saa 7 days anyɛ saa yɛwɔ baabi a wobɛkɔ akɔyɛ nneɛma bi ansa na ho ayɛ clean na ade a yɛam sɛ bia na 7 days no honhom bi ahunu sɛ kwan abɛda ho no apenetrate ɛno nti na yɛse ɛntache no koraa ma ne nan no na ɛsɛ nipa ɔdɔfoɔ mɛka no koraa kyerɛw wo time a awurade koraa nim sɛ maka no koraa na de akyerɛw nti efrɛ bibi menstrual magic hwɛ nie na wama ebi anka ɔsɔfoɔ bia nipa bia ɔbɛma akwankyerɛ sɛ menses kɔyɛ bibi no ɔyɛ evil person efi wɔ no ho ɔyɛ ntumidie a ɔyɛ esum atimɔden honhom a ɛsɛ adeɛ ɛfiri sɛ ɛnya ade pa ɛma bi nka ho na yɛ saa wokwa na so bitwa wobɛbrɛ nti hwɛ wo ho yie na hwɛ wakwa yie kɔ Hey TV na kɔ subscribe Hey TV kɔ Hey TV na kɔ subscribe question bi a wo ho bia anaasɛ sɛ wo search Hey TV a na sɛ wonya me pa akyɛw new channel ni ntino ya na Google recommendations no wɔ fam ɛno nti me pa akyɛw bɔ modern na ɛgye number no na text me message say send me the Hey TV link. So wo search wo YouTube no wanya Hey TV ne HAY now the TV asoso logo no and am the chair first no asundwe nkan nkan bebre stay clean and true to yourself.